Animunyam ne asedan ka Awurade din dada. Baby a obia sorry jira na so. Sorry jira na so. Ma me tenase. Tenase why? Yamba ya no moyelo. Asedan ne animunyam ka Awurade din dada. Amen. The day Nyankopon si bebre anwumre. Nipa bi te sɛ me no mienu a sabere de ɔdeda no yɛ ne ho adwuma ɛna no yɛawada no pa ɛna yɛwɔ fa frɛ ɛne odifoɔ sɛ yɛmɛhyia wɔ baabi a ɔteɛ na yɛnwene yɛ nana ɛna ɔtwe da no am sɛ ewiase sei na teɛ yɛ nana anke yɛkɔ a also munyina na omo ho asa ya nika ho afedi ya dwene na otweda se eduru ba bia Kofi Kenyatta na nwom ya me da papa also obi nyawaye pa se de Awurade aye won se wonnimu a Tia uba Awurade fie ne yesi yeda Awurade ase a anka ummu na te se obi wakoda aka ya mfa ama no ponsam hye yehu animonyam wo ha hallelujah amen anwumre enwenta so nipa bi se omo me ho ntoye yansususu ye ntena wo saa kwa da Onyankopon ase won kwa a wode ama wo amode a wode ama wo eda ewie Exegesis ewie ana omo so mo ko pool party sabre me mo fa net wo so funtima nkobi Awan your classmate bako Evans bema 10 gram ehwa no ko wuye 99 how many years ni oba eni man ketenkete sa na enyini kakra o bu okra mawe mu giregyina we ni enwo o wuda da but ne boni bi a wudi ya mi di ya yenwuye no Awurade wa yebi o mesi Awurade wa ye dey obi wo wiase sika nyina enso oda wona obimfo bi ka asem bi me ka na watena se o se ubetimi anya wiase sika nyina asidai ato kings queens bed ato mattress ya ne bo ten but se oda so ama wani akuma mu aso adwum no yemfa sika nto betimi afa chef omunum aduane ye wo wiase nyina amoma be aduane nyina bi but appetite yemfa sika nto betimi anya wiase sika nyina bi edo umma akosku akese wo wiase nyina nso nimdie yemfa sika nto Inti toda bia ya yensha Awurade animonyam. Praise God. Hallelujah. Obon sam kase Awurade nhyira wo. Yes. Upacha obetima tenase. Say ya na ebe no. Me ma kwa maduanafo no me de da wo hada. Hallelujah. Adam penifo na si osofa kwese wa osie bedi nkomo kakra o babro nim nyame ase da ne de ka se ye kan no nko ye preaching baako omo da prison ni omo nyina na wi ade o
maame bi a ɔde ne n'asɛm ba ha na odiifo mo ɛne ɛbɔ ho mpae ne be kɔ duba sɛ agent na ɔno de ne kɔ no sɛ ɔyɛ deal bi wɔ na ɔde tramo ahyehyɛ abayewa ne nneɛma mu nnuane ne ɔkɔdi no ɔde tramo ahyehyɛ mu onua pani nso wɔ hɔ nti onua pani nim sɛ ne nua firi Ghana bɔ kɔhyia no ɔgye ne baage a na ɔmo kyee ɔmo mmienu nyinaa gu ofuro kaa 50 pesos wɔn a pɛsɛ obodua ɛni abere aramfo baako yɛ D4 mene ka sɛ onua ɔda D5 ɛnyɛ ɔno kwa na minim sɛ D5 ne akyem yɛwɔ green yɛ saa wɔ red nti nya do wura red hɔ de a anwumre nyanya kura fufuo bi sɛte ɛsɛ do si aggressive for apɔnkye n'akyi no obi so anya wiase sika nyinaa bi Dr. Tiana kono de o wiase nyinaa nti David hwɛ din sa o se deɛn na metimi de ahyɛ wɔnam oyi a wayɛ me hallelujah amen yɛba Bible no so ba yɛba nyame fie nyinaa nyɛ obi apɛ no ɔde ba ha nyame ankyerɛ ɔkɔya wontimi nkɔ ne fie da David se ɛyɛ me dɛ sɛ ɔsee me sɛ ɛnkɔ Awurade fie but asɛm anwummerɛ yi me ne wo bɛkɛn ɔfa a ɛbɛboa bonsam ɔno Onyankopɔn na wɔ hɔ enti onim deɛ ɔpɛ ɛna onim deɛ ɔmpɛ nti deɛ ɔmpɛ no ɛna ɔpɛ sɛ yɛyɛ sɛdeɛ bɛyɛ a Onyankopɔn bɛpoɛ nti tete bɛ ne sɛ suman a ɔpɛ sɛ ɔne ɔtena no na wakyerɛ w'akyi wadeɛ tɔda bi a na matena se din sɛ yɛyɛ ma yɛwɔ wɔ mu yi sɛ generation no aba no bebree ɛnya nkyerɛkyerɛ bi ɔmo nyi nyame ni nti sɛ yɛyɛ ma yɛbɛwo wɔ mu yi ɔmo bɛnyini ayɛ dɛn nti sɛ bonsam nim deɛ Awurade pɛ ɛna onim deɛ ɔmpa sɛdeɛ yɛ a na yɛsi hu no nyɛ saa na tie o Bible sɛ onim ahintasɛm koraa kyerɛ Daniel na odiifoɔ bie no a waba wiase a ohu ahintasɛm kyerɛ Daniel ɛnso ɔso onim ahintasɛm kyerɛ ɛtɔ da bi a na Paul atwerɛ krataa sɛ na mepɛ sɛ nka meba mo nkyɛn ne mo bɛsom nanso Satan yɛ dɛn osii me kwae nti ɛyɛ fɛ sɛ ababaawa anwummerɛ yi waba sɛ wobɛbɔ mpae bɛda asɛm mmienu bi ɛna mede gyaw ɛwɔ asɔre fie ha wɔwɛn mu sɛdeɛ tie biara sua kronkron yɛ ne trenee abrabɔ obi a ɔbɔ trenee abrabɔ no ɔyɛ dangerous o adwuma mu company mu kura ne huohu ɛfiri sɛ mobɔ pɔbɔbɔne bi a ɛde company bɛkɔ fam a ɔnka ho nti sɛ ɔmo nyinaa hyia na ɔsi firi ne kam na de ɔbɔ trenee abrabɔ ne wura adwuma mu wa na obi ayɛ mu ayɛ dɛn ahye no sɛ ofiri akɔ na sɛ ɔso kɔ akɔhyɛ onika yɛpɔn a obi kesi nye obi kesi bi mu o sua trenee abrabɔ na ɛno na ɔbɔnsam no anim sɛ obi yɛ saa deɛ no a na Onyankopɔn bɛn eto Onyankopɔn ka kyerɛ David sɛ he is a man after my heart ɔyɛ makoma
In 2 Psalm 17, Psalm 26, Amen Kai. David, a bombay anadwo abeda say Awurade Nyankopon screen me. Nanimimu. Hwemini padra so free me tiri so besi me na se. Se ubo boni wo mu a. Se obi a difo, be a software, se obi evangelist. Not to me did ye all ye chia. Security bien ho e ye kronkron ye ene abrabotrene. Adenti ne ati Nyankopon fie. Ye so da ya na kana man ne ene wo beda. Nanso Awurade asem so Nyankopon bofo bo no so hunsra bae dey. Ehia. Baba ako eyare ye be program no ko hospital. Ono to na ba ense enkware na ba. Say that the ones ya ben no. E man no dey ba sa pressure pa fa no ko hospital no. Onwene ka fa no hu. Onu so timo den asa ompe nkora na asem asa oye wudini. O pese ni ba ni wuo ni pa bonefo. Timi jawodi sa and I'm following and I'm saying, a rather wasem say, O man tampia. A muni nya a yarasa. Na uni Petro call nasty fion, was not or yar malaria. What yet see our fion? A man of course, or ever some what they are. Like as a malaria in our own bonnet. Inti mami bay yarin could be hospital. And a jubia me bedan ma bompire. Amen. Hallelujah. Amen. Sorry, I obey a suboy. The bet me up pow, Edward Gina ye, I train your brabo. You see, you won't crow for me or Mojumu Yanina say, you be free Namenas. And will be a damn one in what you saw with moi. Or send we ye. Until once somebody be a die. No pretty. Brother, power by. Hey, and I know quada, a brutal phone coin, yet is on brutal view. Original brutal, is on brutal near, you know, Dubai near, you know, Catano. We New York was 7 Canada. Guaramon, Benny Pami and Sa. Moko. It be a sort of new baby, and the Pabes 8, 19 to 20. Moko. The deal the buy, and you're saying I'm into me yet. Way problem. Monsieur Babro, I never come on many gene and go say, on 4 year be any pebu and send when Munyamo da. None will come by a quarter 4. The Fatania Brabo see her. Concrete and see her. Nakukori kra ni breko di ense amachi de desi obi kra ni Nyankopon obi nyina ho obi yi nyi senson waware wawo 9 obi yi ba ko pe wanwo biam Isaiah chapter 6 to me Mose munya nyina no eye kronkron ya omni Onyankopon de nante ka ameka se pa enti da bia me preach ameka menka se bra ma sorry ne mo mpesa meka jo se asori ni ntime nsesan wa sesa sorry no enti sa mo omni nyina no se asori bie no heaven but church no teachings obenya any emwa obenya free stuff one in chain and a poor people do a gina year. It is a sorry intimacy, sour, sorry. What was the last time I was on a message? Be our Museo. As I'm standing here today, people don't know me very well. So, first of all, I need to introduce myself first. I say, my name is. Education of Param Bruce and Tasse. Assemblies of God, I saw that me to Miss Resa.
mo amuko nyina ye akamfo de we siremini kra ha na wabewo ne ma. Yes, English service. So on table of we. Na baba we so on table of ohun so bi sra no so siri bi. Ohun so bi asa no so asori bi. Yare ani. What busa who say country bia omo din bia omo se omo language. Kwase. Once I Cristiano Ronaldo interview na mo ka brofo da. David. Messi wa ka brofo. David. O kan kurom kasa. China ni bia omo kwesi UN. Wa ka China kasa ne sa Trump say speak English was fuck you. And so no can Trump today. Isaiah chapter 6 verse number 1. Sia Mary munyina no omu di sia ne nam ye. Ana omu de ye kronkron no. Shaw say o hyase abọ kronkron abrabo a entasa omu nyina no say ubedi ka lusu niema bebre. Say o boy no uni ni bejai. The friend na Christosum a war. Your war front. Now me dey be chere America man. E wo me phone say here. Adam to be wa kra na wa frame say deal be asset $500 million. Enti me bomb pa enya hu adwuma. Me die am so die am say we die we enkrofo na dey abrɛ me. No ma kire me ade a onko nyina ade ni be yi. Ye ka say $500 million a. What's the son? Me pa cho 2 million abano a enko dawim. Kronkron ye. Se obi betra sori mu se o mo kronkron brabo a se na odi esua e be ka de kokora mu owu a asem onyame aka fa wo nyina bepam ka ame ka se ya pa ha. Amen. Ane na bonsam wo huru a ampese se Christianity no ye be bo kronkron brabo. Dinema basa. Unless we be so be screen we mu a bo hu yare pa. Yare ni omu mienu. Ye wo de ahonbone ne toma. Ene na Psalm 91 David bomb pae etia no. Yare dom ani nam sum. Nsan ya de a say ade awiakete. Kababro mame. Odifo Isaiah woman. Ko eti esi ani mu edi nkan no. O say odifo ne frɛ ene ne hye. Odifo ne frɛ ne hye. Na afi a ohini uzi ewuye no. Afi a ohini uzi ewuye no. Bihu Awurade sɛ ɔte adwa ekron. Isaiah gwa ekron so. Na ɔmaso so. Na wamagwa no so. Na natade mu ano ya asɔre fie ma. Na natade mu ano no ayi asɔre fie ma. Bonsam kɛse pa ma Isaiah wa ama me. Bonsam bɔ ne nye. Pomra de wadanyane. Praise God. Hallelujah. Tina ya no di for be chim pese. Oba be ba sori na atade ehye na ni nantungu ho. Wo so Onyankopɔn kro atade ehye no no. Emuano no aya sori fie ho ma. Kababo. Na Seraphim jina no so. Na Seraphim jina no so. Wo ntaban siensia. Ana omo ntaban siensia. Wo di mienu akata wo anim. Na omo di mienu akata omo anim. Na wo di mienu kata wo na ho. Na Onyankopɔn ye gya na nim onyam to so abɛhye. Na omo di mienu akata omo na ho. Na wo di mienu sutu. Na omo di mienu atu. Na we su tiem kire we se. Na we yesu atiem akire we se. Kronkron. Kronkron ni asafo Awurade. Na ni monyam nyina ahya asase so ma. Amen. Amen. Kiso sum ni yawa na boa. Ni common sense fo ni bi hia ai. Omo kasa sa na Awurade asama ya no kre se
Munu omusia mo nwendwen de kan nkonko no ade be ma mo. Ana me se me wuna so heaven bi enu a me moka. Se nye Kristo somu anka me ntimi nware da. Edu ba bi wo timi so wura condemn mu. Omo jacket bi. Omo nya de hye no ano no. Ntade ni mienu jacket at my back and a jersey. Me de na jersey 07. Ti wish na me change no. Sorry no pa na nam apetesi ba. Se odun phobia wu mi mopo edi ni moja atome. Amenne. Me nso menye oba afra mi wura. Na me wu na have bi enu amabaka. Debbie. Na se mi wu na se wo ha. Hallelujah. Na wo e. O tiam kira we se kronkron. Kronkron ni wasafo awurade. Na ni bonyama hya asase nyina ma. Na msomo enimia. We preach you people so get yes program can share. Damn anywhere penny John Mr. Papa. I 17 na be ma de nani kan didi o. Osileja wa dwen ye. Fa Mike mami. Aga samboa. He obi aka kire o se edu kwasi ada. Na makọ ekifit no. Ko jogging kakra na boys mo be hia mo exercise kakra sabra lomonie K20 nie Japan nie burukutu atenka bada na kokole ke mafia chairman atemuda ubetu enkoso mo ke kafra frasa hey na mo didi nkomo bo se mfifire nkitinkiti bi na sisi mu maso what did you will be ono get you will be at 20 cities. You mo dey 1.5. Kusuya 6. What to get you mienu ogu ho. Na machi de dwom na maseye. Odonti na misuin. Odonti na media rewo ya. Odoye we sawama. Idafu be sawama mewua. Aka ka so nye de. Wona esere. Odo ni awrewo Jesu o awode odo de sanati o awo jayo o so first time you be ka ho adwom no nko a wona sere amani hua ewo wiasinti so hwe a Satan dia to di pasunti. And your preacher said Johnny free her. Because we come communion bebre. What the business will go fiase. And now, say above 4 credit him say, Kron no radia. And found any the best Piara, Daniel, and in the now for me and son bomb trimu posse. Among found him in the Diana and son. And more moving. And then I just want to be natural. Yes, I'm sorry, no. Yes, woman, you muti. Yes, woman, set trouser. Yes, woman, show mutrini. Here. Mamma, show mutrini. Say, Nana, Brown Mutui. Omuntiminya make up self of him so bowu. Kwasi. Odo omu ye movie na omu ye ne kurase. Na omu nye make up no a ya ra omu anim. Ahwemi ye bobe mo omu anim. Talk about natural beauty. Nye make up sasamo. Debbie. Nti na ye ka kiro. Se obi betra Pentecost mu se wo de mema sam na betra mu a wo suro nyame bɔ kronkron brabɔ akoye okosi ayi se obe hang obi wo so you know friend say Naaman ne yere ka kire ne se
nkurɔfoɔ yi a wo ne ɔmo di asie yi sɛ ɔmo yɛ Yudafoɔ deɛ a me wura bɛyɛ gyae na woyɛ dɛn w'anim bɛgu ase. Hallelujah. Amen. Konkro ya no yɛ ntimi nyɛ ntini ehu nneɛma saa o. Ka wo wura busuafie wo a na nko bia mu hyehyɛ no. Da ne yeso so abɛnfo so no. Itima bomba ya mo bia wu. We ba ware di wa gigina mu twan so ma me nwale me yere no. Ono so kura wo yɛ da nya busuani sa. Ne yere nyam. Hwaram fa me baboro. We nya won konkro wo se wo kyekye obɛkyekyere. Na mse Awurade nkɔpem sɛ mɛyɛ me yere kuagye wa ho ade ma ne ba ne wo da. Ti kyere ye na me de oyere ne sauce. We nya wan hia. Omo di ni wura hospital so om ko operation and pressure ne kosoro. Ena so obi no tu no fo sɛ de sɛ mo adwen kɔ ba no so. Ne gya obi asɛm akyiri die. Ya oba no wade nyina wie ya ode ne niam ba afie wie na me sane ye. Kama nware me yire no anka me nsane da. Sabri nkoda so nyem. Abofo no omo fa sika mra na omo ma o. Omo fa sika mra na omo ma. Na say wo provoke obi we Nyankopon nipa. No so descend on you a unya ba bia begina. The brother, nyame hwehwe bi bia mfiri ho. Do hwehwe mfiri ho nyina na se. Fa konkro ye ene abrabotrene ene ne nante na obehira wo. O catch Abraham se maka me ho ntam. Se wo mehira wo. Nti wo nante manim na ye pe. Ka ba Abraham minia. Exegesis verse number 4. Ko Na apona se wosoi. na epro na se wosoi. Ye okasa ne nti. Amen ka se pa. Amen. Kron samomo kan nti epro na se ye dai. E wosoi. Enti abotene betimi awoso o problem ni nyina to agu baabi. Otia ya watch night. Na o boy no wo hyiwi no et ho twen. Ntu ye watch night na wakoda wi ni ho. It doesn't make sense. Ka chance minu ni bibia ye biem. Ma fa Kristo ensuo kura meton e de apema no aduane. Na ye hwɛ die Nyankopɔn no bɛyɛ. Because David fitian or say otini yama ne doso. At the age of 17 years, and as Sam was srano, onya 25 years was srano, onya 42, 43 years, and son obey Israel in Ahene. And from 17 to 42, Tifrim, Sabrina in Anna Sop and Okuno. Why you hit it? Nansu double them. Why you hit it? Nansu no den nuaso. Onyankopɔn ɔfrɛw sɛ obɛhyira obɛyɛ sɛ a problem wo mu no ɔnka nka ho enu anso ɔka kyerɛ Joseph so da no onua mu nyina kotono afiase no de ɔmfa nkyerɛ no she had rape case beto no so no anka nkyerɛ no and the Ghana ni ba bia ho ɔfa so take advantage no ɔde ni nipadua no editi na ho ɔfa ho speed in the om no mbɔkɔ saa o they say iPhone 14 Pro Max na twam say 15 aba o de no ani sɔkɔ no amoni nye ho ate tekno no a ya ne kakra Infinite no ya ne kakra ne bire bi beduru aho onkai da eti owura nasi sɛ minim sɛ obey ni sei ya kama nwinwi ɔsɛ da nwie sa ntiamfa kronkro ye enhyɛ watch night nase na yɛ mɔmpaye
na mpanifo si dadeɛ bi twa dadeɛ mu adwuma sɛm na asɛ bia ne firi wa opani gye dodo kakra ba ho antra fie eba wani nso ana ba wa ya ase aga se di ntina be ma do oba pie tikoye ma no omo no atra street ni so ache no a onomo a obaburu no afa chi no de nsa woni minim akofi ni nyina to agu no ha na ni no ohwew the Guinness 14 bottles obenom First Peter chapter 1 verse number 15. Nti kakra ya kan nyina no se obi pese ohuru Nyankopɔn anim onyamo a so okenka ba ho ba bia na kenka no kwa no kenka kakra bra Exegesis verse number 5. Ko Ena meka se minnie na mayera na me yodi pa ma mo ho ntie Isaiah se me nipa me ho nte na me te oman a wa mo ho ntie mu na me te oman ho ntie mu efise ohene asafrewade ena mani ehuni bra ena serafim ba kutuba ne nchen ena bofo no ba kutuba ne nchen go kransa ba wode da ban no kofa da faruguchi ano so ena wode ade bia esese kan eyi nsrama free altar no so na wode kama no ka se ena wode kan za no ka se hwe we yakwa no kwa na wayi wa mu yoko it is Isaiah hye chapter 1 to 5 ni nyina na Nyankopɔn nyi ntum enso na otsi ni odifo and then wayi wo mu yo nyina ede eko Nyankopɔn so wayi wo mu yo nyina akwa ho ade bebu fo bienu o ka kire obadwamanfo se omo mbetoto wano no omo wai se obi amu fo a ni mu fo na mo ko no enkoye boni biem ene bi bia ye internet ene obetima hadai enye oba ne nada obra obi ahu o fa phone ana ko internet wo wura hook up ene nka me hu aduane ne oda nso betima oda oba ene na diano obepusaw style abawi su nyina bia o ne bo dogini na wo so no we are no more assembly so djuma ekoswano this is that so when you obi na wa ben onu otu fu se fa wo manyame Onyankopɔn no kwase be kachiro obi besi so abrababo ni onye obi amani ntu ne fo da ko pem se obehia ne kwansi awu obawu nti Isaiah ene ne wayi uboni nyina ya dai eko kwa na wakata ubone so na meti Awurade ni se osi kwa hwan na me nsoma no hwan na obekwa amaye e na osi mi ni soma me it wo wen ya hyase ho adanse beba be bebrebe amen o wanka amen kura amen na me pese mumu ye nyina mfa kronkron ya brabo se wo chena itiase ukoduru fi a wontade ndie nyina nyina hye no e ka ba ko pekura fa twa Awurade anim Esther o ejanka ba o obi nche tenana nanso ebra ohima wasti edi nkwase asem na King Aharos empanifo no yese omoma ne ni ohima abiem aveni mpanifo no trans se omo pe virgin mako 120 na omo mfa 6 months and make preparation na omo ko spend one night with the king the time for ndi omo abeje omo ani o o ka se Esther no onye virgin ko betima ko bi o tie no for Mordecai asam e tra konkuru yam nyina de kronkron ya brabo se wo china itiase ten ya brabo se wo china itiase a
ɛdeɛ na nyame ntimi nyɛ ɔma Jordan re nti mpaeɛ a yɛbɛbɔ nyinaa no sɛ yɛde treni abrabɔ ɛne kronkroyɛ wura ɔkyena nti ne mu yi a bohu nyame ani mu nyam akɔnnua bebree bɛpae ka ame kɛseɛ paa Amen. 1 Peter de kan ma me 1 Peter chapter 1 verse number 15. ɔsɛ Osne mom said your friend money kronkron. na mmom sɛdeɛ ɔfrɛ mo no yɛ kronkron no Mo so monya kronkron abrabo nyina mu. yɛnso yɛnyɛ kronkron abrabɔ nyinaa mu Na watwere se kɔ monya kronkron. monyɛ kronkron Ebisa me kronkron. ɛno ara nyame ɔhwɛ firi yɛn nkyɛn sɛ yɛbɛtie n'asɛm na yɛdi n'asɛm so praisifoɔ to nnwom ɔse sɛ mebɔ bra pa ɛho te a sɛ megyae bɔne yɛ na meyɛ paapaa menim sɛ Awurade no a obebie kwan bi maame and the gospel ni nyinaa nsɛm bebrebe ɛnkane na meso nneɛma podwo menya me aso ɔso yɛ ɔdabɛn wotu yɛ aso yɛ o obi agya ne ko bɔ kuti anwom a na akɔdi akyiri yɛsɛ bɛrima no ɔware no wɔso ade so a nti ogya no ne nyame ayɛ dɛn asoɛ no sɛ nipa nyinaa sɛ ɔmo mfa kronkroyɛ ɛne teni abrabɔ ne Awurade akyi a mese ɛyɛ den fa ho hyɛm na yɛ bi wobɛtumi aka sɛ nnɛ trouser no menhyɛ biem nwi no a mekɔtotɔ no basa de bɔ me ti no memmɔ biem ɔmo mmɔ no ɔmo nyɛ nipa te sɛ wɔ a ɔmo hyɛ trouser no ɔmo nyɛ nipa te sɛ wɔ a ɔmo nyɛ nipa te sɛ wɔ a bia de wɔ a woba nyame mu na wo make good determination sɛ Awurade mmoa wo na yɛ a wontimi nyɛ ti na me hyɛ aseɛ no medi kae ɛma wo no sɛ ɔbonsam no ofuro Nyankopɔn nkyɛn ne baeɛ onim deɛ Nyankopɔn pɛ ɛna onim deɛ ɔmpɛ nti onim sɛ deɛ ɔmpɛ no sɛ yɛyɛ a yɛnhu ɔno anim nyam yɛnhu Nyankopɔn anim nyam nti nyame na aboaboa ya no ɛne yɛahyɛ watch night yɛase ɛdɛ ɛtɔ so mmienu nkora ani o ɛne yɛyɛ ne kakra nti berɛ yɛahyɛ watch night yɛase no ɛma wiase bibia ɛntwe nkɔ bɔnem fa trene ɛne kronkrono yɛ ɛwura watch night nim yɛnsɛnkyɛnne a Nyankopɔn ayɛ na ha ma ɛboro m adwene me nte aseɛ so ɛyɛ ɛbɛyɛ program nsu ɛteeɛ no ne nyinaa medwene ho a mente aseɛ sɛ sɛ Elia yɛ nipa te sɛ a ɔbɔ mpaeɛ sɛ nsuo nte ɛyɛ nokorɛ yɛbɛdi 2 weeks yɛhyɛ wɔkyena ase dɛ adi kae a ɛna nyame na mɔdifoɔ bɛakyi so sɛ yɛbɛpɔ ɛbɔ wan biaa adifoɔ no nwuro yɛ kɔɔgyan ɛmfa abɔsoɔ no nkyekyere ɛmpagya anim wɔ sɛpuma no na yɛmmɔ mpaeɛ na yɛnsɛ wu asɛ ɛbrɛnduro ɔnte wiem nyɛ dɛn yɛyɛ san no nyina da bie nsuo tɔ papa yi sɛ na onim deɛ ɔbɛyɛ afei hyɛ mpaabɔ ase a ɛfiri kwasi ada kɔpem ne fiada watch night nsuo antɔ yɛwie mpaabɔ no pɛ hwɛ deɛ wie mu ayɛ bɔ nsɛm kɛseɛ ma yɛhɔ Awurade nhyira wo nti sɛ yɛwɔ nyame a bɔ mpaeɛ kyerɛ ne dam a ɔte ne wɔ soro a sɛdeɛ Solomon bɔ mpaeɛ no deɛ a ɛna momyɛ nyinaa hwɛ ɛho yie na bibie no ade aba ha Awurade nyɛ deɛ ɔfrɛɛ no ɔfrɛɛ kɔ kronkron deɛ abrabom ɛma ɔni da soɔ nyera aka 5 minutes Revelation chapter 4 verse number 8 na mempɔn Yohane edi sɛm
Etie na nchimu ye wotwe no. Ose. Osina atiasefo ba na mu bia won taban sia. Ose de Isaiah hu ye no na apia no. Atiasefo ba na mu bia won taban sia. Na aniwa hyehyɛ wɔn ho ani wɔn mu mama. Aniwa hyehyɛ wɔn no wɔn mu mama. Hey, heaven de be yiro. Ntu biti bibia kwa na obeduru ba bia nkofo we gina. Efi na pampam besi ni na ase ba bia ani bɔ ho. Ko na wɔn home awia na nadwese. Na ɔmo home awia ne anadwese. Kronkron. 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 Kronkron ne awurade nyankopɔn. Kronkron ne wawurade nyankopɔn. Ade nyinaa so tumfo. Ade nyinaa so tumfo. A ɔtena hɔ. Tena hɔ. Na ɔhɔ. Na ɔbɛba. Hallelujah. Amen. Oya ojolof na wudi a onyankopɔn mfa ho. Wo ofufuo na wudi a onyankopɔn mfa ho. Wotsi wudi papa bi na atemu a onyankopɔn mfa ho. De wunya bi ɔmfa ho. Ade a ɔwe firi wa hye. Teni ne kronkron ya ne bɛdɛ. Benante. Na de ne nipa se entimi nya dwuma no. Anamo no obetuo ni ndi. Awurade abasa bɛdɛ. Amen. Hallelujah. Amen. Mary say, may your babu no better way abam. Gabriel had insa or so Yankopon from dear. Bien wa Entiminio. It's a radin to a GTM. Amen. A radon to a GTM. Amen. Emo bian fansa Murubia nada. When you know we. Mobianka jana jidim pabo na uko na wahwan na den na yenya ne kakra sa na enkoduru December ni mu no enkoduru December ni mu no na Awurade ani mu nyama ye kese. Amen. Se Awurade so hu nyina mopo. Amen. Ofe nyina bo ne nkyɛn. Amen. Anwumre ɔma ya hoɔden a yɛde bɛwɛn na wontie yɛ mpaabɔ na ɔma ya danse yɛ nɔso adom ne nti amen. Amen.